Adofo dear Shamu Christo Nkwa, Christo Mfana Yani Ayabi store. And Panina Titiru Amotianka and Motofu and Yanada. Yes. Eddie Otumfo Yankopo di Echiaman obey. Amen. Samotianka. Hallelujah. Amen. Yametondru. And I am a Yunkonya. Nemum Yankopo Asam and Yadebro. Yes. Asama Mankwa. Asama Sautia. Ubenya Sumbiama Okra. Asama Saudi Nantia. A Viasi any Viasia Ebano Hubato. Hallelujah. Amen. And no bechano and anopay. Janopay, Miss Row, Minia Baminia Barema. Yesu Christo one dance and Yebedi Achero. Saba pay and a bay Viasi. Sir or Magic and a bayful. Hallelujah. Amen. Luke chapter 5, verse 27. Never has a blue answer. If you are seeing Qua, only Yesu Christo, any penny in Qua, and one more. As I say, I thought that Metrasi, Namika, Sitremu, maybe we are see where you are. Any pampo, a whole one in non Kunipa, a body, a sinner or body. In Tiana, Ubadu, sorry. Ubadu baby TV show and a papano and a sumasi and a one different idea to any by your home. Ya can fool any pa a quachine or bad. Hallelujah. Amen. Now an obey Ubay Suti. Nasa what ya semia Mabajo Ubaya should get your mouth. In Shaka Cristo dida. Amen. If you say Bama Coupe. Oh no, but me am was in here. Never Macupo, and bet your mouse in here. Or so for now, or Gina, puppet in any more pretty. Chap over Yesu. While man on Concono, and now I can say anymore. Yes. Or so for no baby and ye. Hallelujah. Amen. And ye can fool Yesu this amount. Yesu Kristo ọba ase ọba ji ni bayefo apa Josi oji ayarefo oji ayafo Yesu dia ansemu oji ayafo oji ayarefo Yesu dia ansemu bra no beji o bra no bajo oja lifu oja yafo Yesu die wonsemo. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo wonsem yani ayansa ni emfata onu no otimi fawo no be yo sempakani. Hallelujah. Amen. Obi ana be sibre osori a onu na wabie edan a wote ano. Hallelujah. Amen. And so Yesu Kristo etimi sachena no. No obeye osofo maame. Hallelujah. Amen. Obi na oye kuromfo te se atai. Hallelujah. Amen. Na watime beye osempakani. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo onsem. Yes, onsem. Chablanta baba wa. Ebi na wufiri se dia dia koduo no. Watete wapansam. Oh yes. Yesu Kristo onsem. Onaso ho. Aba. Ono onsem. Amen. Luke chapter 5, verse number 27. Was he Louis Fred? Louis Fred. Yes. Hallelujah. Amen. Louis Fred. Luke chapter 5, verse number 27. Was it a year children? No. Oh, Freddy. Yes, you get Freddy. No, go what to Ginny be and Didi Louis. I don't go what to Ginny be and Didi Louis. Yes. So what at the Obia, or to Ginny. Aye. Messi, yes, kiss on some on some. Oh, yes. And then of a Christo for Pidum, I'm a Christo to my attack. Hallelujah. Amen. Munti, Oboyas Christo D. Yes. Timboni, Awamanam. Oh, yes. A general America, Messi, I saw the qua. And Kagana for Pidum defense. Yes. I saw the cop, and I go heavier. And commit defense. And then I'm sorry, baby, I walk.
Ubedi school dem asori sa ho. Mantemu baby asori ho. Mantwe baby asori ho. Oh yes. So that's yes. Now so ya keke ya nim emanya mesomba. Now so emu ahode ni de. Eni ho. Bible says was in a year no. Yes, Freddy. Yes, Freddy. Now who to Jimmy be and did Louis. I don't come to Jimmy be and did Louis. So what theatre yet? Or tea at the year. I don't catch her say. I don't catch any say. Dimachi. No, Jan will be a whole dinner. Hallelujah. Amen. Ojadia. You be a whole dinner. Ojadia. You will be a whole dinner. And a baby push out. Yes. Who's who are the yes to kiss? Ubaji yes to kiss. Yeah. What about to say? Yeah. Honey, I say one. Yes, good day. Want some? Yeah. Oja yafo. Oja yarufo. But I told them, Mr. Ubaji yes to kiss. Yeah. What about Shania? About Shania? Oh yes. Now one Shania. Me bacho. Uba Bragu. Yeah. Bible says, it was on. Was no Johnny be a whole dinner? Oh, Johnny be a day. A dinner. Yes. Yes, what about the yes kiss on you? But what about the yes kiss on you? Yes, you will be a crack. What the yes kiss on you or your bar? Where a lesbian? Yes. Where a lesbian? But autumn. Or say, go dinner for them, autumn. Bible say, yes, Christo who? Belima, your friend said Louis. Yes. Or say Dimachi. Now, Ojabi Bia, and nobody yes, Christo. Oh, yes. Luke chapter 5, verse number 29. Was in a Louis to the Procasiabi, and a Louis to the Procasiabi. I want to fear. Now, at the four, and the power floppy, and in the power floppy, and one but now, verse number 30. Hallelujah. Amen. Verse number 30. Was in a one of 4. Now, one much for any fellowship for the meaning, any fellowship will be a hallelujah. Amen. And then Obi sorry, but no one so be a bora. Now, Kasa. Was so crowded, Cronforce will be our bro. We would didn't grass it will be our bro. Obi Unu said, Obi Nuya. Not work. That was what I said. When we are back at Canano, and you can't follow, or maybe dear Chile. Now we are any assembly. Yes. Now we are any assembly. Because you are a so good baby, almost only or Ghana. Say, almost only no good. You are so good baby. You are some backup for baby. Almost only or Ghana. Say, you do a deep yam. Oh, my yam. I will yet any assembly. Luke chapter 5, verse number 30. No to us, no. Was it not to progress with the fear? To progress with the fear. Now to the phone in the purple floppy, Everton Hall. To the phone in the purple floppy, Everton Hall. Now I try for the for the meaning. I can tell you for the say. I don't catch on myself. I didn't money. At the phone in the bonnet phone in the money at the phone in the boy phone in the DTA. Namu Numi. Yes. Atoje for and the boy for baby and obi to me show be any no charge no to me show be any no charge no and so ya ka esumunyuma and akoso Ghana pa you are so for baby mo join oko oh yes hallelujah amen you are so for baby oh mo join oko oh so for baby ah say mo gay gay. Yes. And so no matter you know say asumasi onya baba. Aye, aba ombaka. And so you gay. Aba. Oh gay. Yes. Yes, you kiss a friend. Na a friend or friend me bajo obutantia. Aba. Obutantia. Oh dear friend. Ah na Ghana for pinum. I don't want to abodi so. Yes. Abodi. I see no body. I bought here. I see no body. It is sorry. Now, you answer me, Cotopada.
na dwiri nyina no no da adwensa tira na ese o satira no o satira o ko sori a na dwiri nyina ne se me koto oil o ko sori a na dwiri nyina ne se me koto bana na me di atomensa bana o ko sori a na dwiri nyina ne se me koto papa o ko sori a na dwiri nyina ne se me kono makoto ya friends abura munsu baby autie abura munsu ho mutumi free ha ekoturu baby koto abura munsu ajenkwa babia abura munsu ajenkwa David onyame yasam ene na ajenkwa yes ame matrasha unu se no Ghana for ni omo pa abusa Ghana for pa abusa on se tete no ya na mo ya o se ye ko ye shebilem yes so that say ye ko abusa ya ko ye shebilem Ghana for pa abusa so that say na Ghana for mlantie bi so ani empanifo bi ehunu se Ghana for pa abusa eti sadia ye asori ye betu me wura nsu ase epoase so that say demons black powers so that say need your power say abusa na oba ntu ba say we your friend sister kwia yes me ba cha ufri bimbila ufri warware ufri kajetia no na so wa so that say onya ka ma bi Sophia konfo kra ko no ha obetu me bodi konfo yes Rebecca and me kan fu Yesu Kristo ama yes mame abodie na usori a wudu hu ato so no ma se won twe ya bra sisa wo be yira o yes abodie ene ne nipa adi hu ato no so entobu anu ma kamia se so ko so da se na so pupanyina ma asori no onko so pupanyina ma obesan ya be fi obesan entobu okro timbusa se ma cha ko so pupanyini no o so o mo sin na de wa ma o se ene menko ene menko hallelujah amen yasum abodie asine obadie yes ana ya wadi fo bebre e wa Ghana na wu preach na ko boni dia obi bra betumi asore se ono beko yes Ghana fo mama ni na o mama ni na odi fo atrofo but a very dangerous yes so that's it because oni nkwa edi mo bia oh yes TV Joshua God has already been able to be here. She can story at the one. And the TV Joshua who and Solomon Omunio. It is solely now. Who do want to so? Or so far they want to so. One day, one day, so for the boo. And I am preaching who preaching at the Cavia. No, be nano, your coach, your friend side. Run about to say, now a preacher, no echo ball. So for Vitia, now Papa Vitia America, Obeholu, Jimmy Obeholu. So for Nua, never will see no. A bit of my set off on the Crepic TV soon, TV so, they told us Siansa, TV soon, Abahuno. Told us Siansa, yes. Yesu Kristo obaze obadini boye fonkwa hallelujah amen obi abasum ni ye tire nenu no kwani mu no bra onchire da na nimdi ababu sei nimdi a meman nimdi eto man no won twetwede yes nimdi a meman omu nimdi omu won twetwede ana obeduru baby na ohini ohino no abopara no oto ohini mu abopara obi a osu abo degree doctor degree 1 degree so bolo ya ton 5 cedi so bolo ya ton 5 cedi baby a me mete kura 2 cedi no kotori 30 cedi nimdi a me mai nimdi o mani yira Yesu Kristo pasa obadi no boye fo nkwa etikana fo birim mu satira amen na munya say mo sori a oba abodie ana mo somono asiri oba de abodie ana mo somono Ghana fo birim Bible says
Luke chapter 5 verse 30 no. Was na wona tire for the Pharisee for nyinyi. Omunyinyi. Aka kire suma asiafo no say. Aka kire asiafo no say. Adetira mo ne tojefo ne de bonefo ne didie. Adetira mo ne tojefo ne boyefo ne didie. Na mo numi. Na mo numi. Ana Yesu say won say. Ana Yesu Kristo ka kire won say. Wona wo ahoden no. Omo yare. Omo ahoden no. Hallelujah. Amen. Omo mu ahoden no. Eya wona ayalesa. Eya mo mdie. Ayalesa. Yes. And you can John chapter 10. Verse 16 na. Bible say mi wo nwanku bia. Omu nya ma ban ni mu. Omo na me yare. Me pese me do omo ba edwan buo no. Yes. Aka tene ne fo anka Yesu Kristo ko ama o. Adeboyefo nti, ye ne adeboyefo a ye mfata. Ye nti na Yesu Kristo ba he. Bawo kasa. Ento aso no. Wase, adetina mo ne atojefo ne bonefo ne didie enu mu. Adetina mo ne de boyefo. Ene didie. Na mo numi. Ana Yesu say won say. Ana Yesu Kristo ka kire won say. Wona wo ahoden no. Omo mu wa ahoden no. Eya wona ayalesa. Eya mo ayalesa. Ne mo wona oyade. Hallelujah. Amen. Enti bra, me ba chao. Anu ti ni ahye program kase no. Yesu Kristo. Ana me nko adifo so. Nko asekwakafo so. Pai wodie edi manyamema Sokoban Wood Village Bola Tansi me say kwase de ba ya yes kwase de ba ya tutu americana bra we enye one on one cancel no obi abegina ba ka che so o ba boa ho na edwa na mi kodie na me ba ma boa mo hallelujah amen edwa na mi kodie na me ba ma boa mo we wu ba enye boa ho nya boa ho asem kura to atase bra. Yes. Na ye nyina ye mmpaye. Apa. Se de be ya wonyame behu ye mobo. Yes. Na we say. Ento asoro say. Yes won say. Na Yesu Kristo si won say. Wono wo ahoden no. Omo mu ahoden no. Eya wona ayalesa fo. Eya mo ayalesa. Na mo gise wono oyade ye no. Omo yare no. Na mama fra tere ne fo. Na mama ye dai. Mama fra tere ne fo. Hallelujah. Amen. Mama fra tere ne fo. Na mo me be fra ne bo ne fo. Na mo me be fra ne boye fo. Se won sa kire wona adwene. Omo nya dai. Omo sa kire wona adwene. Na fo ne boye fo. Mo sa kire ma adwene. Sakra ma adwene. Akrono fo. Mo sa kire ma adwene. Adwamam fo. Yes. Mo sa kire ma adwene. Mo ye nturumu. Mo sa kire ma adwene. Supi. Yes. Hallelujah. Amen. Meti ni kuromfo. Sachawa gene. Dove ni kuromfo. Sachawa gene. Pa. Sofo kuromfo. Sachawa gene. Yes. Hallelujah. Amen. Oso ala ni wa shisha ni emesi wono msa prayer material. Prayer material. Na wo Yesu Kristo ba wiase say no ba ya ya edi Ghana enka ba suya so efrisa ye ni Ghana nyankopon anamwa ye ni Nigeria nyankopon hallelujah amen ye ni America nyankopon oh yes ye ni Togo nyankopon na mo Israel nyankopon na ye nyina ya so mo no edi Ghana fo amosolia mo si prayer material asofo atrofo mo si prayer material efre hine free. Enti obi kwa sorry mami na want papa si ene yo 20 cedi obi abura munsuo Ghana for mama ni na o na Yesu Kristo de enti oba wiase nyina ne say ada osuru bebom na asase beje so omo asase ase to dase omo mawuo ani ye ne atiase benya nkwa ana so bolo ne nkwa Bada enyinkwa oyo enyinkwa totase bana enyinkwa hallelujah amen bana so enyinkwa yes ana papa enyinkwa David yeme ndabi ameka se mbese enkwa emienu o totase anamwa yesi ade amdi kasa obi ko insani obi kromfo obi domanfo obi hallelujah amen Toda se dwamanfo obi a onye dwamanfo no so obi anambwa enti na wona ma ototo na akrekere unu se yakanya me asema na akasa na odididi atam na one day enko etosu mienu no toda se no de ti so ye hu adwuma oh yes ti so ye hu adwuma hallelujah amen enu no yemfa bada nkoto yemfa so bolo nkoto hallelujah amen yemfa say wa cancel enkoto yenka say emergency cancel so that here yemfa nkoto hallelujah amen
Dangwa. Ni buote. Dangwa. Ni buote. Dangwa. Ni buote. Na dano asofu bebilebesu. Edifu bebilebesu. Hallelujah. Amen. Asambaka fo bebilebesu. Mo amuko jina hoko ye. Ana awurade nhyiraw. Awurade nhyiraw. Wan si di hunhyira. Awurade nhyiraw. Awurade nhyiraw. Awurade nhyiraw. Kromfuo. Ese mudi nyame adwuma na dani business. Etu do ka nyame asam kroje no. Obi edi obeto correction na we. Ye ni agina nya de obeto correction. But me begina na mka tell say as I'm standing today, God is going to go upon present on upon one. That's what I say. When I'm be shirao, me nu aba wajime be koso, or say I will receive it. German for who receive it. German for who receive. O say yes kiso. Baba nkasa. Was it the yes one say? Yes say. One no day no. E ya wona yasa. Je wona ya de. Na ma fra 3 day for. Sister we yale o. We yale o ko asori pa. But we yale ohunhum. We yale ohunhum na una unim. O Kristo ni ba tumi jira ukuru anim ese no kwasia. We yale na nim na unim. O Kristo ni otumi si ukuru kwasia. Na ukwa anu akokoto sofo. Papa. Do a book on money there, Uncotoro. Do a book on mano, Uncotoro, Panini. What I say, Panini, who me see Kuru Quasia Bahon. The better Quasia Bon to the Baquaman Saba. I'm not dean. I got to know Cocoto software. It's software, Papa. You Papa, Siawa. Onu so obada na ti o obada da na ti sawa yes hallelujah amen eti Yesu Kristo obase ani boyefo nti no obaye ani ti na na anopai two faith church international so ko bai wood village never pai ni mani yadi a kire wo mini aba le ma ubeti Yesu Kristo di ye ati sai abrabono ati sai yes Ghana ewoi sanka Ghana for Kristo for Ghana for kremu for ebinum sankoma sache o magina enkoma ni beye o mani ke beye obi ya MP so atasie obi ya MP onya MP no kwa so dem kodase but obobo o mani kro no so atasie obi friend say limam so atasie o MP onya ya no koma sele ti kodase hallelujah but obobo o mani kro no oh Luke chapter 5 verse 30 no say 31 no say na Yesu say one say one no one dey no eya wona yasafo ade wona oya de no omo ya de no blante wo yale wo so da na de samna ko se adwaye na wo de twetwe be ma wo yale na woni wo yale yes ababawa wo yale na unim wa ya sika odi no afa ba ka sen wa ya sika odi no afa ba ka sen wo yale na unim wo yale yes abante wo yale so that say we are taxi driver oba bia ne ho fa betina ka mu bia wo be je number ase ne pe wo yale na unim wo yale Messi ni me bajo mandem ba bia be kopia Jesus so ba pe wo yale na unim hallelujah amen teacher ni a wo kire nkora de so that say akora du kura na o ba ye pe unu se ni tu se sisi wo na no fu sisi wo nti na wo teacher ni wo tibe gina akora nim ase ne pe ani ni de aworo from teacher ni wo yale na unim wo yale aba the Yesu Kristo eni ba bebele yale o omo yale ba to atase omo yale ba to muni ni ba bebele yale na so muni oh yes hallelujah amen ni ba bebele yale na so muni oh yes so ma ti Yesu Kristo di pa to atase tinano ba bia mi ko
Yes. Bosu kwanta, say bosu kwanta. Me preach na me ka tell me bi. Say wutimi ti aso dem. So that uti aso dem o. Na unu obi e kata wo so ye maku leader o so ahwan. Na o anyuma wo to. Obi akoka ntino wotimi asore. E de abufu asore afi aso dem o. No opie ko. Wo yale na unim. Aba wo yale. Uyale kakra ye na me so mu nya ntiase yes unya ntiase ye tukisto sia balima liwi Bible say na ojade wo ye nyina e di dachi ene obedi ye tukisto dachi obedi ye tukisto di he me ba ta ayaka na tesai ayaka no tesai ayaka no tesai chiram digidi obi timi yaka 2 years no no bin kasa ye nu anu mari bi otimi ni onu nanko pa ayaka 2 years no ne kasa ye na oje aso betu aso adenu yesi lawo asabuye o ya kro yesi lawo asabuye o ya kro usira wa yesu ki so ya do adai na wo ni obi yaka mata di sidi hallelujah amen odoni ayemiye ye yesu adekasi ayadekasi osumbo awoni pada sani dona ko se o amba odoneye otu enyina o esu sofia otimu oni sister bi yaka oni sister bi yaka eti anopai me kanfu ye tu so mani ye eti akira o osu bedini dia jobabura boye na Yesu Kristo oyodo hallelujah amen obi aji Yesu Kristo yodo mu nyina mo stop ho anamwa mu nyina mo stop ho ye to we die kakra ni ato we die kakra wo de unu se ye wuro obi stop ma na bo ono de ofana no kopem dai that's it obi amu nyina stop ho hallelujah wo so dia no akọ aduro so e wo tatima wo kọ di aduro okito ni akọ aduro so wo kọ di aduro sa wo pentwema hallelujah amen wo de we kejetia ana hwe ekuroma e mantam we nipa bebrebe wa he that's it ntu one stone e ba ade sister abrantie wo kwa stone e ntu ade enu ti wina kritonia wona maduro so wo tutu nulo hallelujah amen obi a wusu aji Yesu Kristo dia ubo Yesu di obo Yesu de no busa puppet ne so dia ne so puppet ne so dia ne so edu ahumati ade na wo ye hallelujah amen edu ahumati ade na wo ye mi busa wusu aji Yesu Kristo di anamwa enu obi a waji Yesu di bia ojade wo ye nyina hallelujah amen wusu aji Yesu Kristo di so da se enu anyimile hin na akoda ye enu anyimile hin na akoda ye di busa o ko na twale ya oba so yes o na wutwale ya o ko dwuma obi a waji Yesu Kristo di hallelujah amen wusu ye sofo we evangelist we tifo ayade no dimika je obi sai o se hotel ona mo ko e cancel ona mo ko e cancel hotel ene e cancel ana difo bebre ubako omu cancel wurum na empesi ho cancel wurum empesi ho na baba se so timenya kokoduro ase na ana so fo ndimi ko hotel ma uwi ana mi unu ya ani se odene se fefa me ho ana odene se fefa me ho Jimmy o so la na da betrantena o da betrantena o da se so fo no pejao ene odo ko hotel odo ko no ko se o ma tiri bi ba utiri se hotel person ki ka se hotel ya hotel bia se hotel be bia Daniel Twaman bia ba bia ko se edu blekinda na hotel so blekindo o ya kelam se elia edu blekinda hotel so to ba bia ye ma Twamanti ese Ghana edu mimindani ko siada o hotel so da se hotel any casa bake aso mu nyina sa kwa asori o o mo sa kwa asori Bible says Luke chapter 5 verse 31 no Bible kasa Jesus si won say
One of one day no. One day. A young and a suffer. Young I suffer. One of your day no. Won't be a day no. I say I don't for the play yari. I don't for the play yari. Pray. There's a woman emergency. But Omi yari. Woman emergency but Omi yari. Now when you're able to make a or Baza for Pantebra, then I want it. Dear Dear Yes. It was so. This one say. I to see what they know. What they know and stuff for. Oh, yeah, my answer. One or the no. Mama flat and Maba be yari. Maba will be yari. Yes. Now one yalia. Hallelujah. Amen. We to be the underwear. Up here on day. We yale. Yea. We no sabe. Yes. We yale. Pa. We yale and got the underwear. Ebe pie. Abontene. Dear Uncle. Kana fo maba wa bebre yare yare. Ame to da mitumi dwunu wa mese enti maba wa yi enti sabe nya fie no mu firi bae. Omuni awofo ana. Omuni awofo mo obi. Bible says ni to so ne say won no yade no. Omo mo yare no. Ehia won safo. Ehia ma ya safo. Aje won no yade. Emu aje so mo yare. Ma flat ne fo. Ma flat ne fo. Emu me flat ne ponefo. Emu me be flat ne ponefo. So won sa kire won adwene. So mo nyadai. Omo sa kire o ma dwene. So mo nyadai. Omo sa kire o ma dwene. Omo sa kire o ma dwene. Ponefo mo sa kire o ma dwene. Sa kire o ma dwene. Kristo ni ba. O Kristo ni ba. Hallelujah. Amen. Utimi kira ukunu se me kokwa so. Akofa ba yere. Na oni adroba for the da o kem. O Kristo ni ba o. Utimi kira ukunu se me kokwa so aba. Omo mu ko togo kwa so e. Togo kwa so e. Hallelujah. Amen. Ayehu. Omo mu ko togo kwa so e. Ayehu. Eti Yesu Kristo oba se nipa be dai ebenya nkwaje. Na ya satira ya dwene. Yes. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 3. Nanso so ne enipa pu Kristo. John chapter 1 verse 11 answer. Now come Matthew 3. Etano pai True Faith Church International Sokoban Wood Village. Ada kwashia be ya. Aisha program ding. La. Toda adwuma samnya abrochire yiwe ba bia ne nam. Ablesa okoni orifisu bla ne mampae. We ya nyiska o. We nya cha na wo ba bo ho. Se dem di kan no. Wo ba bo ho dabi. Enye dwa ne ekodie. Ne akobo ho. Na da se obi kura timi ka se wo ba na se wo ba afode boa TV program na ye was special emergency council. You say I saw them in the emergency. Hospital emergency. I saw the emergency. It is a say, who say, who pray, no Johnny. I saw them a copan quadia. Who call a hook and you go boo. Yea. Who by the way say, Finam. They say, who cook a jetia, Comanche for ma. Baby, a deep water for bomb form. A deep water for a bomb form. And I can't be about where you can wear boom, near can wear boom. Yes, 8 million. No, but the Siako funny getting in. No, they are going to 8 million. 8 million. 8 million. They to do so. Obanidium. I said, John chapter 1, verse 11. What's say? Opono ngasani diemu. Opono ngasani diemu. No yani diana nyino. Na omo yani diano. Omanyino. Hallelujah. Amen. Israel mamu ananka Yesu Kristo oba se oba ma omo. Yes. Look at Matthew chapter 10 verse 5 no kwa. Wasi Israel enwan no mayira no. Omo na ko omo nkyai. Na nkanya Ghana ni. Na wu Ghana ni a wu de a. Wutimi ko se tokurom bulldog. Who build up? I said, but I want no one cancel. Now, and no one also for what I did. When you're grown for. So for what I did. So for what I did. And it's a who got for you. Be very careful. So for what I did. If you are senior candidate, not so for what I did. I said, one can say, who say, we're a Game Boy. Yes. We're a Game Boy. I saw for play a Game Boy. Oh, yes.
Yesu Kristo ba ni diem. Obo no kasa ni diem. Obo no kasa ni diem. Eso no ye ni dia na anyi no. Eso no a wo ye ni dia no. Omo anyi no. Omo anyi no. Na dudu achi no no. Na dudu achi no no. Ono achi ni di ye no. Omo ti ni ya. Omo tumi se. Hallelujah. Amen. Omo tumi se onye. Wo Nyankopon ma. Omo nye Nyankopon ma. Every moja mu. Every moja. Anase de honam pe. Moja. Anade honam pe. E wa chiro. Omo mu ji Yesu Kristo di ye no. Omo mu tumi. Na me ba ja mo ni na o. Yes. They say the we are see kwa wie no. Enipa omo do ma dwene. Omo didi o ma dwene. Obi onu ma onu school no ko e na amfa. Oh ai. Secondary school ambase. Amba. So that's it. Yes. Obi kura onu ma Jesus no wie. Enu watena sie hunu se. Tese no Ghana no. Se de esi ko no obi abese ko wie ni se bilo. Yes. Because enipa ntimi nya abone. Enipa ntimi nya abone. So that's it. Yes. No wako jina ba bibo hu a no jina park so. No asase. Entaya. Obo hu a no wate asori. Oh school. Ente. Obi go to otimi kwaje bosia. Otimi kwaje bosia no otia so da. Efiri se onimi se obetene ka. Ko obetene ntem kura. Obetene ka. Ntem. Na say odifo preach o losin TV. Obi friend say odifo na de bia ya asori ase na onya. Ono si bo ada fatu bi na mabi. Mabi ana. O ti hwe me ada manya kura ye 200 million. Da wanya ska no. Ada wanya ska kura 200 million. We so for you call nchanya heaven odoko Debbie heaven odoko eti sorry bo mu kum bebirebe to da na me wura ho ehfo to da se difo bi mu to da se asabaka fo bi no emelewa bi mu abrewa ba bia wadina duoi ba bia wanyina dua wo ba yankwaje atiri kwai Yesu Kristo ba ni diem na so ono ye dia no manye no abodie ni esom no abodie eni eje obadie no ato nchen unya baba ide menshana kama wo pa o cheska kana fo mama ni na o cheska na aso de me puska debi atoda jini wo aso de me puska ba so debi a o cheska Yesu Kristo kura wose ewiase ni mu ade nyina ene dia na ja dia se ne sa unu se Yesu Kristo wo cheska debi wan cheska Yesu cheska debi ene ema huru se edua na ba wose edua na ba na ade ba huru na we ene wi o ewuru abato ewuru abato ha ni babi enu oti asati so a wose wonka wuwo ntweta ene TV Joshua wo wai TV Joshua wo wuko Evangelist mo ka ene wo wai wona manya me asem tre wo kana kumasi ya Evangelist mo ka ene wo wai so da se mo ka wa kota di etutwi mu tai obako fi de tipia Yesu Kristo se John chapter 1 verse 11 no. Wase opa no kasa ni diem. Na ono ye ne dia na anyi no. Omo ye ne dia no ma anyi no. Na dodo oche no. Dodo oche no. Ono oche ni di ye no. Omo ti di ye. Omo tumi se. Omo mutumi se. Omo Nyankopon ma. Omo nya die. Omo Nyankopon ma. Omo nya die. Omo Nyankopon ma. Nyankopon ma. Yes. Eze sista una moyi. Sakaja o se o ye bonsamba. Won we ya, wo de be kokko. Tu beto. Na susu unima, wo ya ne tese o ye bonsamba. Yes. Anamwa Apa ya kacha wo ye bonsamba o wie ya wo de be kokko ana wo be kokko sama ye yes na susu unima wo ya no tese wo ye bonsamba apa o ye bonsamba apa ana pai me kan fu Yesu Kristo ama o every say Yesu Kristo obato nsa ani ni padidi na se de oba no o so oba ni sa we na de yes oba ni sa we na de ha hallelujah amen oba ni sa we na de o yire so pa so se de ya owura no beba owura ni beba o owura ni beba yes owura ni beba eni ti na wo se wa ba ni diem so ta se na nto so Ghana fo bi ni ma poro ana se mu di adi fo atorofo ati uko Pentecost kama ye say we ba ane nam uko ezie kama we ba ye say wo ne nam hallelujah amen asori ana uko ye kama encheche wo mu kama yes o sori ana say we ba ye say wo ne nam ma me hwe ba wo ne nam
because when you be in one man, who but as well, so we see who yet you Yamepa, who bet you. Psalm 37, verse number 27. Psalm 37. When you be in one better as well, that Zadianuna, and you bet as a son, you know, if you say, what can Matthew chapter 6, verse number 33 now, was it? Yes, to get to, I say, Menkanjam would say, when you be a was as a son, so I said, she shall do in the tenant. Now, when you mean on the bed, what the back out? It is David Kazemi, Psalm 37, verse number 25. Psalm 37. Verse number 25. Verse number 25 for now. What's the Yam of Frano? I have a fra. What's the Yam of Frano? Nothing, my back. Nothing, my back. Nanso, so. The wood Patrinia. Hallelujah. Amen. Me wood Patrinia. Patrinia. Apano. The wound in Patrinia, Yapano. And I say, that's it for Serbia. And I say for Serbia. I said, yet, a Japanina Bram, but as when I go back at Abraham, make it out. When I make Abraham, Uslano. That's what Nip and Nipapa said, and Conono or Tibonim, no banana and Yesharo. Nanso so wula fi sɛ onyame aka no ɛwɔ John chapter 9 verse 31 sɛ onyankopɔn so adaseɛ onhyira ngu adepɔyɛfoɔ so bɔne onhyira ngu so na mmom obi a ɔfali nyankopɔn na odi n'asɛdeɛ so ɔno na ɔyɛ dae ɔhyira no. Oh yes. Hallelujah. Amen. Onyankopɔn onhyira ngu bɔne so o nti asɔre na wokɔ no a ɔmo nka hwee ɛna wotimu no na wunu sɛ enhyira asase so atie no onyame hyira anamboa bonsam so hyira anamboa bonsam so hyira ɛfiri sɛ ɔka kyerɛ Yesu Kristo sɛ sɛ wokoto na wosɔle me a sɛ ɔda seɛ mede abɔdeɛ m nyinaa mede bɛdae mede bɛma wo. It is a say, a bit of Koto Bonsam, and no more Saleno. It is a sorry animal who go won't even pay that. I told you how Kurema won't even pay. I saw for Nuko Bertamai, so for Nuko Yadia, so for Yadia now crowds at dinner. Because you see black powers. Black powers. Yes. For the Atamo and Solomon in that. Oh, yes. David see why abofra. They say wanyini. Osina me abofra. Na afere ma ba hokra. Nanso. Me wunu de patiri ni nia. Wapa no. Wapa no. Ase for Serbia. Ase for Ere. Serbia. Ase ade da. Yes. Hallelujah. Amen. Ase for ade da. Enti Yesu Kristo oba se ni boyefo nti ene oba he. Yes. So man hu kwan ya. Yesu Kristo why crowd so obejo. Yesu Kristo why crowd so obejo. Hallelujah. Amen. Number quotation. Matthew chapter 3. Jana bay me ba jaw yani awon chan True Faith Church International. Sokoban Wood Village. Kwasiye da ba ya shi program kasiye ba program kasiye au nyame power tie ademane ma e oni ba bebere wa atade so mo ye bibi enye ye wu matade na atade onyame de hye ho edi firi wo na yamba ya no ya woro obu abani bi nti obu asu abibi nti ene na onyame adwuma ya fo de sampa bodi asu nonson kwasiye da akosi ne memenda anani fiada numile. Hallelujah. Amen. Enti ebia na how be a cause so that say bu. Yes. For so bu abomodin say tutu anamo ne bra. Tutu anamo ne bra. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 3. Matthew chapter 3. Verse number 1. Was in the name no. You any suboni beka some Judea say. You any suboni ebeka asam ewo Judea. Efenso. Monsachira madwene. Roso hini no aben. Hallelujah. Amen. You any ba dia no beka. Adwensachira ho asem. Okaze beto. Me ba chede bi. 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 Baba wa monite. Yes. You any beka adwensachira ho asem. Adwensachira ho asem.
eti asolia ubeko so akase yenka twensati anwasam yenka super ho asam hallelujah amen omo ka communion ho asam yes na me say ada yetu kito bebaro asa ni baba je ma o they say asofo bi ba communion airline communion ofre wa no ka cho se kotowe communion I man airline Bible so akere say mu ko didi bia na mu wuguru mu now so that say you ade bia mu beye ansana you ade bia mu beye ansana mu di akọ communion no hallelujah amen online no la bro for no say obi ka school yi no ala ani aka say Yesu Kristo no ono obi a oje no me hunu mi wie no France king council hallelujah amen Bible says yo ne suboni obeka atwensa cha nwasem etine atwensa cha nwasem na me ka kire wo hallelujah amen atwensa cha nwasem na me ka kire wo because oni pa bia wo sache wa twena onyame wo kwan se wo bie ma wo na onya fa ahudie abebebrebe agana fo bebrebe amuni na madifu atrufo su aya atwensa cha na omuni na wo yes aya atwensa cha obi ko asori a ono ade be ti ko siara no okoda ni boy ho no mu nyina tware no ma sa akotena so dem ho wo be ko no mu ni gyina ho ye ntayara concert sa yes concert omu mienu okoda ni boy ho ene owie no chikogu dare ntam ni enkoi no mu nyina tware no o ma sa fa ba ka sa se ho na pusa no mo ko ene kremoni ba etimi ko ekoda ya friend say ni boy ho father say owia no say di buta ko woro to o di buta sa ko woro to ni boy ho aseme bada bi hallelujah amen kremoni abrantie o wa wampra owia no sa ko esara owia no sa ko esara sana na bi sa tira ho anabi sa so no tira ho bla sa ta wa dire wa sa ta wa kira alegenda untimi ko bi apa kremoni abrantie o twempara basi na kanya yize say wo wu kremoni eba ana abrantie bi so o twempara ana say mu nyina do mu adim baba ni asetu no mo tare danchem baba ni asetu o mu nyina o mo tare danchem na ba wu Joseph ni Melia no mo so tare danchem ni nyina tu abom Joseph ni Melia o mo so tare danchem hallelujah amen Bible says Matthew chapter 3 verse 1 no. What's in the enenu no? You want to suboni beka asem no yudi asem so say. You want to suboni beka asem wo twidi ahun so say. Mo sa kira madwene. Mo nya dai. Mo sa kira madwene. Na fo ma mo sa kira madwene. Enta de boni na mo sha no. Sabi adwen tade na mo sha no. Mo sa kira madwene. Adwen tade. Eno be si obi na bona ni se bo float. No di tom. Wo be si obi tungu kuku. No di tom. Hallelujah. Wo be si obi no na di eguna tie se abitie si troko so. No di tom. Hallelujah. Amen. Tade boni. Mo sa kira madwene. Sa kira madwene. Oh. Yo, Yesu Kristo nyo no na mo ha no. Ono wo be siesie wo odam ono. But any atia so na aye. Kokuma no store your buy na ni mo bo afu ono mo sa. What does it? Na be won ma onko fie na ehu. Kokuma no jina so sa. Because antare boni na Ghana for me bi. O ma de so mo bo mo adapa. O mo bo mo adapa. Bible says, what's it? No, because some you just say, because some would you just say, once such a market, no, so he didn't obey. So he didn't obey. Now, when you do difference, I can't want to say, you would difference, I can't want some more. Beneath him was so beneath him was so. So, hallelujah. Amen. No, quite the years for you need him. Our wood village. That I said, yes, as I said, as I said, so. Otia says so said, bra.
Ubana sa uti na miasa munase wachacha waju na basi ya bosu na woni ya soma fine so for no bosu kama yes ni achira chirawo baba sese eto so ne say we need to difference say kan ho asem say obi ni tem wo sira so say obi ni tem wo sira so munsiesie awurade akwan munsiesie awurade akwan na ma na tem ponte na fo kristofo munsiesie awurade akwan munsiesie awurade akwan atoda na me wura ho ensoli bebrebe wo Ghana hai ensoli bebrebe wo Ghana hai enso boni atoso boni hai ede wo Ghana akra kramofo mu mie bia ba anamboa kramofo mie bia ba anamboa na nso we bia ba bebrebe edu kwasia da ano papa ma bia ya tutu storm ya tutu storm obi ya tutu storm hallelujah amen ya tutu storm ya tutu storm o da man mo donko 1 o'clock pepe ka number 8 ani si aso da bia ni no wo be ko no otu bia ba no owensa ka number 8 2020 God has said no si bia ba ubuja na o say ya call first service ya pon open first service and atia petasi bia ba open first service and atia petasi bia ba etikana fo kristofo musiesie awurade akwan ye binum musiesie awurade akwan na Yesu Kristo besa babiem Yesu Kristo besa babiem baba sese wasimusiesie awurade akwan na mma na tempontene mama atempontene yesu ye na ifre yo manyi ntoma no ifre yo manyi ntoma enwoma bosobo na sene na die ne tutu mani wura mu wo na die ne odie ni die etutu mani wura mu wo yo ne abatena sa asesu odifo na die ne wodi otutu mebe na obako na sofo gira ho na fukuntan na ne taibo na de bia mama ye sofo aye edu baba na body egu ho banti gu ho so atase ne bia bere kokko sofo ma me chie no so atase o chinu o fufuo na sofo afu aye se kuntan woni ne ka se bia won ti ase aduane kwa aduane asofo hallelujah amen baba say wase yohane ifre yo manyi ntoma na enwoma bosobo na sene bia ne tutu mani wura mu tutu mebe ana Jerusalem fo yohane oble tutu mebe utimi di apete utimi di ko friend say akole utimi di akole so atase Sunday special wan mutu special utimi di etu otwedi empose se udidi mia aye sira urade udidi mia aye sira urade sister udidi mia na akoba dwaman udidi mia na akoye subi udidi mia na akoba krono udidi mia na akofo obi yire so atase hotel udidi mia na akofo obi yire awa atuma enye udidi mi anka sira urade so atase yes baba sese eto so de say wasina dua ni tutu mani wura mu wo na dua ni tutu mebe ene ewura mu wo verse 5 no ana Jerusalem fo ana Judea fo nyina ana Jordan ho asase fo nyina anapa ya tia nsafro na bia wo bia ya tia nsafro e wood village sokoban oti asase so ehon ye ho hallelujah amen oti asase so bla kwosiede be yes kwosiede wo ya sister bla otoda na osie na adwumanye wow blane mo mpaye yenso ya metumi fama baba sister wase na Jerusalem fo ene Judea fo nyina ene Jordan ho asase fo nyina omo free God nchen omo nyina ya dai omo free God nchen baba nkasa na oka ombone ana omo ya dai omo ka ombone amo bone so subonti Jordan mu bone su ewa subonti Jordan mu ujidi ye ne bowo su oka ombone me ba cha omo ye kromfo megai mi ye tamanfo megai so atase first na mi ye gay megai what yeti any abowasu o ka ubone hallelujah o ka ubone o na ya dai ana sister wasa ko ho o ka o se boni ni jare kakara oboa boni be ni jare kakara ntisa ha
Money by any Jari Kakra. Now, no doubt who. Huh? Wouldn't doubt who. Hallelujah. Amen. Bible says. Now, when you come, when you are company, I'm your bomosu. As what you do down. I'm a casa. For the tea for any sudiki for. So I'm a super. Hallelujah. Amen. Omu for the sea for. Omu fra for. Omu takati for. Omu gruma for. Omu asante for. As a mumba super. And was so one say, and was so one say, every tiama, one a catcher must say, one a catcher must say, and in front of Siabano, Munyan in front of Ebano, before we bow, Nana Nipadi Diacro, Nipadi Diacro, oh, Nipadi Diacro, again I bet you does the sound come out. God, I say, I was just a Nipania, we are set up a dinner. No one killing a crack, and for so paying a was war, and for so pay, and a was war. When you are set up a dinner, now she don't cry, and for so pay, and a was war. Oh, and a bay make a voyage kiss on my wife. Yes, kiss you, one no, I crowd. I crowd. Mamma Casa, what's it? No, for a sea for us and for the breast of a super. Oh, for a sea for this a dick for. And was say, and was she was saying, every time I want to catch up with someone, and yes, a mabadia, and yes, a mabadia, Monsieur Befata, Monsieur Bahare, and Fata, and such. Hallelujah, Ghana for him, Monsieur Bah Fata, at Sacha. Eh, or Critoni Uko, yes, yes, a bupia, no, I take. Yes, I will be no at it. Okrito ba no at the star. You are Tuano. Okrito Nia Brantia. Yes, I will be no at it. Eh? You saw you on Guinness. What is the wapa? Monsuaba, a fatal against Sacha. It is so better to Nazi with your Pentecost. We are Romaya, Miss Row, a new blue, a new yellow, the Batabaton Jai. I know Christian is a more. Hallelujah, and now what I was saying. Then somehow what I was saying. Ah, so what I say. And yet you are without work. Hallelujah. Amen. And was I away? Was I away? Hallelujah. Amen. The Nanonamic, I may say, was saying, ya to us. I don't know, was saying on to us. Ya to our sister. They say, we somehow what to us. Or Nama what to us. When yet you are to us. And you was say, ya to us. Ya to our sister. O kakana duani aso fo no mo kasa ana o mo dia sa no mu pirichie kan Matthew chapter 10 verse 30 na Bible say utiri kro ni mano utiri ni mano edu be tina ba se bladenia he ruma he wa he indigo ya indi blue wa red masa be very careful be say ni bo mo ko bu nsam dum o mo to so papa ditu yenuanu mari bi no ewia sia fefe de e no mu di akire na me to da wo shawe to da se wo shawe honam oyi anamboa eni buru eni yelo honam oyi anamboa mo atade fefe bi me dia se honam anamboa mi sidan fefe na matenam honam anamboa matoka lemogizi wan matowei medam honam anamboa. One day, when I'm so, Quasas, when I'm Quasas, then the Mogis wait and hope, a new blue wait and hope, a new yellow wait and hope, a woman hair, wait and hope. So I said, Bladeria hair, no wait and hope. It's a total gun of open, Munchian answer, a bill, Munchian answer. Brony Ben, I'm a con of a gajo, say, me baby BD, and media committee. Brony Ben. Brony Ben, another con of a gajo, say, me baby BD, and a committee. Brony background of a gajo, say, me a tuntum, Basamia Coco. Me a tuntum, me Basamia Coco. And I'm a cocom, Basamia tuntum. Brony Ben. Oh, Brony be say or no, Necala no ombre. It was better as a bibini. Oh, be back. Then a forbidden Mucian as now, as I do a better,
honam na open honam we kwa asase honam we kwa asase ana plan say pokre ana wa kre ana wa kre ana odi so minku asa ana obeko okristo ni ba o ne dressing million aso woto ne ma aso woto ne ma open tie no odi ntoma kwa open tie no odi ntoma kwa aduma keka okọ no aduma keka okọ be de wa na no asa body ga confirm be de wa na no boga ana aduane atofo no so mutimi nka o because ono so for maame ayebi so for maame wa pentina no so for maame pentina no no e da akoka onka so for maame pentina no o e da akoka onka so for maame achise no mawre o e da akoka onka so for maame wa achise ne nsa ene wa bete pentin nsa e dey we Christian musician kura na wura ho e dey we brother same we dey o no obi abo asori nyumba wo twa direct what do I honam o twa direct asori dumo wo bo Yesu Kristo na wo ye achacha abodie nyina enkwade ewura a ye ti ni ho adanse no so atase wo bo ni nom hallelujah amen Bible says what say when the catcher musa munwane mfra bufusi aba no when the catcher musa munwane mfra bufusi aba no sana se ne ma badia na se ma badia so be fata muso ba bere fata kinsatira o Kristo ni so ba fata kinsatira ebi ni ma yo ma den say ye be sum nyame batie ni na sade yeso e be sum nyame batie ni na sade yeso eno mu nyina gu so dem mugun so dem hallelujah na etoda ya na mura hu oni friend ni friend kwa nyina gadam o gadam enti sorry bo onu say na me to onu say na wo mu ni mi di nkoma me say enti ni pe ya o mu aso dem nyina bebele so wu ko asode bebele wu ko asode obi betra so dem agia tinyi sa obetina ni nu wu ko obetra so dem agia tinyi sa nu o de wu ko hallelujah then anopai me kambu Yesu Kristo amao say Yesu Kristo odo na ono adeboye fonti no ba ye etika na fo bi ni mu a meji Yesu Kristo dia mo je tutu pone so amoye mo satira hallelujah Dana fo bi mu ma di Kristo dia mo se ku pone so a mu timi fa honam to honam ebewu one day we saw na we be no sabe we baba na poster na bo ye sister tuma si pa na koi ye urade se de na ni tiri mu ye se de na wo ya do ye sister ye du aso dem a se de no ti kwa sore maami se de no ti ya do ye ta ta mu na uko na uko anano baby am too free am me ba kumasi ayi me do one me wura ho taxi driver bi o da bia o family am say masa sache o tata am ka me de megaphone ne preach o ohun mi aye so for ya beba taxi driver o edi taxi driver for bi mo chachira o na asodin edi bebile wuko o man chachira asodin bebile wuko man chachira asodin ani etinyiji ai bla mi sori ana me kasa chira no me ba chaw bla ka wukie wonam die o abo se yemfe yansanya adwuma pa yenya bie die o enti adwuma se bie ano no one day be ga ko na nso so yenkwa no ehia ya kira no ehu adwuma ni hia bla ni so ya be ko na no me ko 32 years ni poster bo wa uko 32 years o oko as I say, I could be 2 days no. I could be 3 days no. I could be 4 days no. I could be 1 year no. And so anymore. African was a kino. Only African was kino. Hallelujah. Amen.
Isaiah chapter 1. Verse number 2. Odifu asa ngomane tibaako. Yemu yemiyere no. Wasi wasuro muntie. Osuro muntie. Na asase aso. Na asase munya aso. Ewurade kasa. Eti anopa yi muntie. Asase nya aso. Mu amudi de takasa kese mu. Me pamuje o be kakara. Na wuni wo biam. Dabi. Mu ma bia nyuma kase abudu mu ho ato so. Mudi mu ho ato so. Ebe kakara. Na wuni wo biam. Dabi. Ojamo mo no manyo munya mi bia mo so mo no no so bla. Ubako kwan bia won sama biu. Dabi. Okwan bi ubako won sama biu. Wuntimi ma wati. Wuntimi ma obi ochi bia mo obi. Yem to de to be to masisi no ochi. Na woni pa be ko okwan bia won sama biu. Won sama me no owu ye no ama biu. U papa won so owu ye wa ama biu. Wadamfu bi won so owu ye wa ama biu. We kwan on fa to owu ye. So do si yali dachi emergency wo to de awokokura. Aduani atsabia de be ma no no. E de afidie na de ma no. We kwan on fa to owu ye. E fa sa tira wadwere. Catch baby bay, and Safa Pin baby bay, and store baby bay. We're getting in our call. We're getting in our call. A beggar cannot be my piao. A beggar cannot buy piao. So that's it. Make out being heavy. Make out being heavy. Make out being heavy. Then the Kumasi Etia. Muba to your then the Kumasi Etia. One day, we'll be free. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Then a Kumasi Edia. And yet, Gibino. And yet, Gibino go to the quine. One day, Uber comes there, Gubo. One day, Uber comes there, Gubo. Hallelujah. Amen. Or toss you bad your hole. Or toss you bad your hole. Now we are Bushapani. Oh, a Bushapani, they say, who crowd to best at 20. Hello, you go to Coco for Ebesi Kumasi on you. And what I say, obey a Bushapani, a Bushapani, who do my quite to so. Because of a Bushafianti. Hallelujah. Amen. Bible says that. What's it? Wasuro muntie. Wasuro muntie. Na asase aso. Asase nyaso. Ewurade kasa. Ewurade kasa no pai. Ewurade kasa obla. Unu obi na ya adwuma. So atase unu obi na ya adwuma o. Obi a wo ye Kristo ni o. Unu obi na ya adwuma. Atase. Yes sir. U diskana. No atiketu abi di amano. Na wa fade aka nyina. Medini. Usola no apanka. Ane. Na what is can be now their shape. No atu amadamfo. Aya anka na oto abono. Kuromfo. Sachra. Lord as sacha wakiri. Aya anka na oto amano. Medini utimi jijiska no asie adwane. No asie adwane o medini. Sachra o. Sachra. Medini timi pai getia. Owi na odu ko asawo lai. Asawo lai. Kodi asawo. Odi kodi asawo. Don't need to be cranny. Oh, fear. Hallelujah. I said, me go to my back. Siko Benyano. No, that come up our beauty. There be a coffee a complaint. A queer good money. No, a queer money. Such an opera. Ubwa. Contoponi Nabrabani. Contoponi Nabrabani. Hallelujah. Amazing indeed. Also, I got carried down. Uyana betena odia betena abatesiba e dia kowensa abatesiba na dia bawensa. Hallelujah. Amen. Ade na ya friend say eki o ba de brofo na eto na me two top na me three top na me two top na me three top no I say finfram ane no aye fian do ko to abatese no onu onyesika o ko to abeton onyesika anamboa. The autumn on Sunyasca. Now, walk on them so, and Vasoben and also. And Vasoben said, we didn't be a cocoa. And Vasoba, the Subenian said, we didn't be a cocoa. Now, but it's how we got him. Then Class Ratio and Class Ratio. You do one girl. Now, if you have Vanya, Obiwa, Unakobama. Obiwa, Unakobama. Oh, Fasoben. Apatas of war. Mosatra. Hallelujah. Amen. What's it? No, my mamma, when you need my mamma, mamma, so, mamma, so, I'm a man, dear, I'm a man, dear, I'm a so, already the Pejao, now you're getting you. Now you're getting you are credible animal, make a corona, no mammy to be palalazi. So I just want to be poo.
o ma mi timi da ba bi fa ko sa eto da na mi la hu abosume nkurumba abosume nkurumba ba ni ubeko kejeti na o jina wa so oda o wa no mtramo ede kura da si wuni mulad Obobo no style bi abi we jina okro nimu so we jina ho ase o nimu so da yi student da bo se maye mama manyini amen mama so na mama mo so me mane die hallelujah amen na so o ma dai me mane die o ma bo me soko wo ma menyim ho no wani fufuo bi o ma menyim ho no wani fufuo bi ene wunyini ya hwe de wanum wi amu anim aye hwe de wanum wi amu anim aye aja piramide hallelujah amen aja piramide ko wi hwe de wanum tramo amu anim aye ezo obi ehu anu otware obi ehu anu otware amen Bible say manya mamu manyini na won die na mo die oba me soko o ma bo me soko na hwe ne me wura o ma bo me soko Mami bo otimi ka che yu awurade ma wo se me baby o se de ne ba ni ya o se ma wo se me baby Bible say manya mamu manyini na so ma bo me soko because we obey ya oda we ma bosom nkoro abosom pole nkoro na ne ba hwe de ubey utunu fu awanfa na we de koke ayaro oda no twonki koke nti se ni ba bebre adani valanda boy koke nti o bebre adani valanda boy so ya valanda so no oda Gana akura de asram great mi yo o ma me wo asram bolojo eye o hallelujah amen asram bolojo eye o amen ana o ma me adu nam nuro di sifo so ni adade nkakra ana se wonyine ye se wonyiri o ma me methodist ni o ma me ye methodist ni amen methodist na no your prophet Elijah no preach was o ma me ko methodist wo to methodist mu de na methodist ni wonya virgin ma ya de na wonya virgin romani de na wonya virgin o ma me wo to romani wona me kasa tela wa de na wonya virgin yi tran what they say hallelujah amen Aja chapter 1 verse 2 Bible says wasuru muntie na asase muntie aso Awurade kasa amanyere ma mo nyini enti wi ni tie Awurade kasa o se munya amasem Awurade kasa so da se Awurade kasa wo okoto awdanti o si enye di okot one day okot grandmaster obewu na weti ba bi abafa okot grandmaster obewu na weti ba bi abafa Eze Ghana for boys bebre game boys sikano odietire unya 17 na yede unya 17 na yede wa uba na ka yenyina nya 17 ya wuwa na ka betimi atena fie dabi na ka wana ba wo obi ago Bible says wase na mayele ma mo nyini na mama won so na mama mo so na mema ne die hallelujah amen onyame na ma wuso masa hwe kura bi ase awufira na obe MP hwe kura bi ase ana awufira obe MP le say wuria Ghana sika edi koku politank mu kronfo MP kronfo wuria Ghana sika edi koku politank mu wuria Ghana sika edi koku o man bi so na mama manyini na mama won so mema ne die onyame ada wuruma ana wo aho wokura akura bi ase school na wokọ akura bi ase sabe wokọ kura wona sis form watade tu nyina atete ana ne wotima be ye o mampanyiri so da se na wo be wiya Ghana ulu tu Ghana sika adi ye wuye wotima be ye assemblyman wotima be ye doctor hallelujah medical doctor na wutu nyinsaku medical doctor wutu nyinsaku medical doctor wuku nkrofo
And I wish you, baby. Sister. Now, crying. Me go DNC. On Katem Community Power. Or see me go DNC. Sister, where you so Community Power? Can you create in Baro? Besides, sister, was me Kokuma, I could have been a Mikokuno. We could you. And Katem go DNC. Would you leave? Hallelujah. Amen. The back is sign of call. Unamina nyewo kakran. We are kete. Abaye bo okra wunu kra. Unka che onyino benya na ntuo. Dabi. Unka che benya na ntuo. Dabi. Ene wonya na ntuo a ono akopani kakete bi. Ade ase. Hallelujah. Amen. Ana o di t-shirt asoso. Esa. Jada se. Ana asa. Nuni na furu makra. Ana ni furu mataso. Ana oko. We are villager, no we are villager. Hallelujah. Amen. We are villager. It's a gun of one by the bomb water bar. A cook bontain, and so Radia Woman, and an Oaho, and a Utico University, and a Noah University. Who could do university? What is it? We will go now. Baba said, was it now 1 year? 1 year. Abamisoko. Nigeria. Hallelujah. Amen. I had my kind of Yamasim, Nankiku and Minura. With Minura. Nankin Minuro. And so Ghana need your Pataseba and won him. Hotel and won him. Hotel Pia when you walk. Hallelujah. Amen. Nankin Minura. Hallelujah. Amen. We're no seven. Hallelujah. Amen. Nankin Minura. And so you had your man better say, and you man better say. Quasiado, no address it. Quasiada, no address it. Oh, quiet, was me go out of it. Me go out of it. Nancy 7, and Minura would have been found 7 man fan show. Hallelujah. You mean he teaches a matter. Me he teaches a yazo. Because there is a say, Nipasi, I know you. Nipa, do for to forbidden. Any other back for to four, a pianata back for to four, a tinipa player. Tell me, preacher me a very serious. Hallelujah. If you are my father, I'll fire you. If you are my mother, I'll fire you. If you are my brother, I'll fire you. Hallelujah. Baba said, what's it? Nancheni Munura. Now, from Munura, Nancheni Munura, and so dear man better seen on him. Lotto has seen on him. Lotto. Overcome Lotto Kiaso. I work it. What do you see that? No, I got transfer them. What the Bible man said, Kaya, or the many who are there. But Lotto the ultimate. Lotto ultimate. And I'm what? Lotto the ultimate. I need the one who. Yes, sir. What is such a watering? Hallelujah. Amen. And such a watering. Let there go. What if Mudia Mumpas and till when you put us any? As a one car or bunny for no. Maybe it's an cradle of you. Nagao Minue. I mean, away. And to show about you, I'm free. Oh, Gabriel Bimbila, no free Bimbila. I mean, away. Hallelujah. Amen. What's it? Nancheni Munura. From above from and Munura did that. Israel. Now Israel. Hallelujah. Amen. Now Ghana new party. When you do Kosiada, no Faba can send a call. Hallelujah. Amen. Or Faba can send a call. No Kosiada boyfriend. Or be glad to be with a last order. I don't know a boy. But I'm a baby or a t-shirt cocoa. Na blani ya fulani say wa kakra mbona na gane so blast eviana ah wonu blast oh okay ma be fene mra adwama kakra nti o kwa chede wo kwa so adwama kakra nti o kwa so eze Ghana edu kwa chede ma tutu so bebre kwa so e so le se Ghana nyame so mai bebre kwa so ubusana na first na me ko matonsuo pipe and I did drink. Hallelujah. Amen. And a version of me corner and Matthias. Canada do hill. And a bicycle. Hallelujah. Amen. What's in them Munura? Now, from when the Munura did that, Hallelujah.
ne man Israel deɛ ɔmunim na me man ni tiaseɛ hallelujah amen Ghana fo binom ni ɛni ntiaseɛ na mesom no baabi ntiaseɛ o yɛka nyamesom a ɛne sɛ wobɛba kristo mu ne wasakyerɛ w'adwene ɔde to atiaseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛda adi akyire no sɛ pɔpɔpɔ no bɔ mu a wɔn a wɔawuo ɛne wɔn a wɔte aseɛ bɛnya nkwa ɛno ne nyamesom yɛnɛ ɔka se yɛnɛ nyamesom ayɛ dɛ akristo obiara le sum nyame ɛne sɛ sɛ ahemfo ɔmu gu nsa na ɔmu te asɔ dɛ Jeremiah chapter 7 verse 18 Bible nkasa kakra hɔ nti ɔse me man ɔmu ni me sɛ bi nantwie kura nim ne wura ɛnso ɔno deɛ du kɔseɛ da anɔpa paa na ɔkɔbɔ maame no pono ɔse mekɔtɔ pono woni a sɛ wotwa bi na adeɛ kye ne wantɔ pono a na sɛ wo ho yɛ basabasa wobɛwu na wonim wobɛwu aleluya amen David nantwie nim ne wura o nanso so Ghanafoɔ binom anim awurade ɔmunim awurade o obi si me yɛ lawyer ɔnim Kristo obi si me yɛ doctor ɔnkɔ asɔre obi si me yɛ teacher ɔnkɔ asɔre obi si me bie store ɔnkɔ asɔre hallelujah Bible says Jeremiah chapter 7 Bible kasa verse number 18 was na matasia nyina matasia nyina esa ejalma soja na ejalma soja man forte emoriso na ema fiti emoliso mede tatre Bible kasa ade ama osoro hema akọ wose na wagu anyame foforo na ogu anyame foforo de ehwiesa so da se Ghana fo ne ebinim tibi kunsa asase yansa nananom panifo magensa hallelujah nananom samanfo magensa as a real nananom samanfo magensa as a real na wo yende yi utu oni na sama gina wa na baba o kana ansoli bi mu aka cha se as say ya bie kwan se ya plan say ahemfo nyina nko asore atie ni obi ene obetumi asom anyame mienu o because Ghana for him for mugunsa to akase ene nsaguo to nyame pra ani na make kan kiro Bible kasa ento asoro wo say se wo baba ye tatra mo osoro hema no wo baba ye tatra dia mo osoro hema osoro hema na foforo no ahwiesa Bible kasa adi ayi mabufuo no mu hwie sa di yi nyame abufuo owia no asa ka je se o tweri ampotensa to akase no sa de nsa na tra suro o mu di yi nyame abufuo Omuti yi nyame abufuo hallelujah amen na sonso ene obu onu mukra oyino oyeda oyino oyeda owi anu asabe kunsa na nsa yikura yekuro mbabi o omese omama kwai asori kase be ogana o oyine ana mama kwan se wo eda so atase ento mama kwan se omo be trensa ana asori ni nyina abodwa o omo bodwa ana ohini ni kunsa omo wie ya no omo atonyo omo se nananom so bi atie sa dum ya obehu asori koro nananom ya mamamo nananom nanabai una na wuko otiasufo nyankopon oni na ye boni din kanfo no mawo anopai hallelujah amen etiani bi tiam e wo beta asase so at what I say good village sokobai ani bi tiam ho se ko sie de ba ya bomadi tutu america na bra nana fo kunsa amu firi se o mawie na me kata che o se atamu bi ba o atamu bi ba yenti yani abiri nyina no atamu bi ba Yesu Kristo obani diem se dem di kan kira horo se Yesu Kristo obani diem na so ne di anye no etiba we ya wo ba no na ni abire Yesu Kristo ba wo ba no na ni abire Revelation chapter 19 asamene ba wiye eti anopai me kasa kire wo se me sirawo Yesu Kristo obani diem adeboyefo nti ene obaye
eti maawo kwan na Yesu Kristo mogya no ntɔw maawo kwan na Yesu Kristo mogya no ntɔw na anya saa eba a wɔba ne mpire no so wɔde abufuo na ɛba eti abufuo ɛna wɔde ba hallelujah amen. Revelation chapter 19 verse 11 Bible says 19:11 was it na me hunu sɛ wɔsoro abie na me hunu sɛ wɔsoro abie na hwɛ Yohane si me hunu sɛ wɔsoro abie ɛsa kɔ ɔpɔnkɔ fitaa bi na nie pɔnkɔ fitaa bi nie na wɔte ne soɔ na no wɔte ne soɔ no wɔfrɛ ne din wɔ se adeɛ yɛ yɛfrɛ ne sɛ ɔse adeɛ yɔ ɛsa Yesu Kristo ɔse adeɛ yɔ ɛsa ne ɔno na ka kyerɛ Lazarus sɛ Lazarus firi bra ɛsa na bɛrima na wawu nanan ne wɔfiri aba hallelujah amen. yɛfrɛ ne sɛ ɔse adeɛ yɔ ɛne wɔ nokwafoɔ ɛne deɛ wɔnokwafoɔ ɔnokwafoɔ na wɔgye Kristo adie na ɔnka nokorɛ ei Yesu Kristo na ɔdi akyire no yɛfrɛ ne sɛ ɔnokwafoɔ adɛn na wɔgye Kristo adie na ɔnka nokorɛ wɔwu nim sɛ nneɛma yɛ a wotɔn a wotɔn yi ɛnyɛ nokorɛ ntimi nsa yadeɛ so ɔda sɛ na yɛka mu furae ebi na wayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya ahono wɔnya kaadam ɔnka nokorɛ hallelujah amen. na wɔgye sɛ ɛntoɔ so no wɔ se wɔfrɛ no ɔse adeɛ ne ɔnokwafoɔ ɔfrɛ no ɔse adeɛ yɛ no ɔnokafoɔ wɔbɛbu atɛn na ɔbɛbu atɛn wɔtu satrene Yesu Kristo ɔbɛbu atɛn o Ɛsa. ɔbɛbu atɛn eti adebɔyɛfoɔ binom mo nsakyera hallelujah amen adebɔyɛfoɔ mo nsakyera amen Yesu Kristo ɔbɛbu atɛn enti na saa mene wɔyɛ krado sɛ woma wo ho kwan ko a ɔno deɛ ɔbɛgye wo amen hallelujah amen. na menkasa so akra wɔbɛbu atɛn ɔbɛbu atɛn wɔtu na satrene ɔtu sɛ ɔtene ne mu ɛne ne te so na agyamframa nadi te sɛ ɔgya frama ɛsa kɔ na mmɔtire pii bobɔ na ahemmɔdire bebree bobɔ ne ti na wɔtwerɛ din biara obiara na anim gye wɔtwerɛ ɔno din bi a obiara nim gye ɔno nko gye ɔno nko a kɔ wɔhyɛ atade na ɔhyɛ atade bi a wɔde abɔ mogya mu ɛde wɔde abɔ mogya mu hallelujah amen ɛda no nipa bɛdwane nam mmirika ɛda no nipa bɛhunu amane ɛda no ɛna wobɛhunu sɛ wosɔre no wayi wo nofo agu abɔnten no wɔyɛ mistake Revelation chapter 6 verse 12 wɔyɛ mistake asɛm no wieyɛ wɔyɛ mistake ɛda no na wobɛhunu sɛ yes na wɔsɔre a abɔdeɛ no a wosom mo abɔdeɛ na ɔbɔ adeɛ no wato no atwene ɛna wawei na akɔka sɔfoɔ bi ho asɛm a yɛbɛbo nipa ɛsom abɔdeɛ ɛsene ɔbɔ adeɛ abɔdeɛ ɛne ɛsom no ne wobɛkɔ ne ɛgu hɔ obi hɔ kora sɔfoɔ no ntimi nsa ne adeɛ o nanom obi na mbɛtwerɛ JSS sɔfoɔ no memmɔ ne di ɛkɔ no hɔ pankorɔ no o na wɛ ayalefoɔ mu gu dɛn mu a ɔntimi sɛ ɔmo yare bɛbile ɔbɛma ɔma kɔfie kɔwu ɛne wagye ɔma gu hɔ because ɔba ebi wɔ no ma nipa baako pɛ ɛno koraa no me koraa na menyini na metumi wokyɛ yɛ camouflage o hallelujah amen ɛna akɔ nsɛ dɛm ayalefoɔ bebree gu hɔ na tie nie enipa no ɔmo dɔɔso ne ntia o bebilewu na ɔmo nim bebilewu nipa no dɔɔso ne nti yɛnte eti nɛ Yesu Kristo adwensakyera enti na Yesu Kristo ba wiase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔnefafire tɔda sɛ yɛbɛnya bɔnefafire na da yɛbɛwuo no yɛbɛnya baabi a ma yɛ kra akɔ hallelujah amen. na bɛte sɛ Revelation chapter 6 verse number 12 na bɛnkasa wɔsɛ nsɔano a ɛtɔ so nsia nsa no ɛtɔ so nsia na wɔte nsɔano a ɛtɔ so na nsia ɔte nsa no ɛtɔ so nsia no na mehunu yi na mehunu yi na hwɛ asase wosow kɛseɛ asase wosow kɛseɛ wɔwia da ne tum sɛ nwi nkotokuo bra asase ba wusu o awusɔle ana oyɛ sɛ aha nyinaa yɛ me dea asase bɛ woso wobɛtam wokyakya wo dwane wobɛtam dwane na wɔse sɛ wɔse na asase wosow kɛseɛ wɔwia da ne tum sɛ nwi nkotokuo dane tom sɛdeɛ nwi nkotokuo ba bɛnkasa wɔsrane da ne sɛ mogya na ɔsrane dane sɛ mogya ɔsoro nsoroma ɛhwɛ asase so ɔsoro nsoroma hwehwe asase so ɛte sɛ borɔdoma mframa kɛseɛ ɛwoso na borɔdoma mframa yɛdɛ ɛwoso no ɛtu guo na bɛtete guo wɔse na ɔsoro ɛyi ne ho kɔɔ sɛ nwoma a wɔbobɔ na ɔsoro yi ne ho kɔe ɛte sɛ kɛtɛ bi a yɛabobɔ na mmepɔ ne nsupɔ nyinaa na mpipɔ ada no manten afagyato ɛbɛyɛdɛ ɛbɛtutu manten afagyato ɛbɛtutu hallelujah amen
and to us on. Now, Sassis, asase so deɛ I am for. asase so deɛ Ahemfo. ɔkasa sɛ asase so nne Debbie. asase so mpɔnkye Dabi. asase so ahemfo Esa. so ɔtaseɛ adano ɔhene yɛ mɛ gɛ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  ahanyina media saa da no yɛnsoa apaka mu o apaka mu yɛnsoa ɛtu yɛ hɛ ɔhene a wotɔ nsase di so ɔtaseɛ wotwitwa nsase di ɛtontɔn nsase ɛde ma nnipa mmiɛnsa asase baako na watɔn ma nnipa mmiɛnsa ne ɛbobɔ yɛn ho tuo ɛkunkum yɛn ho a sakyɛ wadene ɛnɛ ghanafoɔ ahemfo bebree nsuro nyame Debbie. ɔse na mehu asase so ahemfo Ane. halleluya Amen. bible kasa Any the packers here. ɛne nnipa akɛseɛ Any as of him. yɛka sɛ nnipa akɛseɛ a na ɔta sɛ lawyers Yes, sir. ɔmo yɛ nnipa akɛseɛ magistrate ɔmo yɛ nnipa akɛseɛ lecturer wɔyɛ nnipa akɛseɛ sir. medical doctor wɔyɛ nnipa akɛseɛ sɔfoɔ wɔyɛ nnipa akɛseɛ sir. wo a woda asɔre ano woyɛ nnipa akɛseɛ na sɔfoɔ puppet so nyinaa na ɔfɔ ɔbaa puppet so Unsuro nyame. na ɔta sɛ emergency room na ɔde mpɛɛsi hɔ emergency room ɔde mpɛɛsi hɔ wodi agogo bɛhwɛ wo nwi ɔkɔ nyinaa no wɔ osu Yes, sir. sɛ ɔso wopɛ cancel sɛ ɔso wopɛ cancel wakancel ɛwɔ yɛ ase wɔyɛ ase na wakancel Yes, sir. obileki spiritual marriage ɛwɔ yɛ ase hallelujah Amen. baabu nkasa Was any the packers here. ɛni nipa akɛseɛ Any as of him. ɛni asafo hene Any other four. ɛni adifoɔ Any award for. hallelujah Amen. wa wusi kanti umu adeɛ hallelujah Amen. ɛwɔ baabi a wofiri kura akura bi ase na ofiri ekumase bebile firi kumase o Debbie. bebile firi kumase Debbie. ɛnna wunya sika na bɛgye kumase fie wobɛgye kumase prɔtɔ a wosɔre ana wotietie nipa fa ahodie so Obema na hoso. mɛma aho so asɛm bi a na ɔkɔti ablan apolisifoɔ bu nimu da bi a fine case fine case asɛm bi a fine case Yes, sir. hallelujah Amen. ɔse asase so ahemfo Ane. tɔɔta seɛ Any the packers here. ɛni nipa akɛseɛ Any as of him. ɛni asafo hene Any other four. ɛni adefoɔ Any award for. hallelujah Amen. ɛni ahoɔdenfoɔ Ɛni nkoa. wosɔre ana ɔpɛgyapɛgya ɛnadeɛ tɔɔta seɛ Yes, sir. ɛda no wobɛdwane Yes, sir. wobɛdwane wo nɛɛma mmirika hallelujah Amen. wobɛdwane wo nɛɛma mmirika ɛtianɔpa yi owura yesu kasa kyerɛ wo hallelujah Amen. owura yesu wɔwɔ wo pona no kasa kyerɛ wo sɛ ɔno deɛ ɔyɛ krado ɛne a wote yɛ nkan sɔkɔban wood village bɔla junction true faith church international hallelujah Amen. ɛno sɛ sɛ gyidi no bebree ɔma tete ɔmo ho Yes, sir. adeɛ bɛkɔ ɛ na meya ne sɛ ɛpɛ mo se ɛna ɔyɛ gyidi ni ataadeɛ no awuragyi style o material obi atumi pam bi hyɛ na ɔde di nkwaseasɛm didi no yɛwɔ true faith church international hallelujah Amen. ɛno na mebɔ di kyerɛ hɔ yi yɛwɔ sɔkɔban wood village Bola Johnson. bɔɔla chansi Amen. kɔhyɛ dɛ ɛbɛ yaa ɛtumi di mu si hallelujah Amen. bible si deɛ ɔwɔ aso no Untie. Revelation chapter 22 verse number 8 yɛmfa asɛm no nkyi Revelation 22 verse 8 ɛna aka firi tan ne kɔ 10 was it. No catch him say. na ɔka kyerɛ me sɛ So woman you more this some no. kɔ Na ebra na pen. na ɛbele no bɛn Na de one train no. deɛ wɔnyɛ dɛ One train. hallelujah Amen. deɛ wɔntene no wɔntene hallelujah Amen. kɔ And to us no. Na de we fi no. na deɛ ɔyɛ fii no Ɛnyɛ fi ara. ɔnyɛ fii ara De train no. na deɛ ɔtene no ɛntene ara De we konkron na no. ɔyɛ kronkron no Ɛnyɛ kronkron. ɛti anɔpa yi de kata kyerɛ obi bila sɛ wo a wagye nyameɛ deɛ ɔyɛ kronkron baakyɛ wo ɛma obi nto fuo obi wɔ no ma ɔnyɛ nkwagyeɛ ba o da bi a meka asɛm wɔ mesi obi wɔ a wɔyɛ sɔfoɔ to ata sɛ wɔte asɔre ɛde nnipa ɛkɔ heaven but ɔno ankasa ɔnwura hɔ heaven wɔnwura hɔ obi yɛ sɛmpɛka ne ti sɛ megyina a mekasa yi na ɔmu nyinaa na bɛkɔ heaven hallelujah Amen. nti anɔpa yi onyame ka ho Amen. onyame hu mmɔbɔ Amen. kakra a watie yi deɛ wɔntene no ɔntene ara deɛ wɔtene no so wɔnyɛ ɔntene to ata sɛ deɛ ɔyɛ kronkron no ɔnyɛ kronkron ara Na me bantam. na ɔba ntam Kura makachi. ɔkura na katua Ebra obi ase ɔde de bere obiara sɛdeɛ ne nnwuma ayɛ ɛteɛ Many afa no omega. ɔne afa ne wɔ meka Kanifo no chidi. ɔkandifoɔ ne wɔkyidifoɔ Asiani
Enti afitiase ni awie no. Ensiane wona. Where? Hallelujah. Jano pay huru dade. Onamenka o. Onti esufle. Obi biara oti aseme yi. Onam ne ho nkonkran ho oden so. No one share ma. Na do me nti. Amen. Kristo nsira wo.